Ahwɛ ato dada. Ah, yɛ abɔ ma me wae. Asɛm bɛba da bi ama deɛ ɔwɔ sum ase ahome, ama deɛ ɔhyɛ ne yɔnko so obiara no. Ɔbɛba nkoa so mu bio. Ɛbɔ wia bɛtumi akasa biom deɛ. Ae, but wo deɛ tie. Okay. Adeɛ wei, ɛhyɛ ase ɛnyɛ nɛ o. Abere a Nana Akufo-Addo ɛbɛdii president ɔman wei mu, a ɔnya adwene bi sɛ he wants to make Bawumia his next successor no, ɛhɔ na problem no hyɛ ase o. Na NPP mpanyinfoɔ anhwɛ ansolve problem wei ama no nyina awie. Hwɛ, baabi a aduru no, last mekaa no platform ɛwɔ Abusua FM ha se yaa me sɛ NPP party no ansa na wɔn nkɔ opposition 2025 na party no mu akyɛ tere. Mpepefoɔ wɔn bɛfa wɔn deɛ, Akanfoɔ wɔn bɛfa wɔn deɛ, na mu wie Akanfoɔ no mu koraa no, yɛasɛ nya Dankwafoɔ wɔn nso bɛfa wɔn deɛ. Hey. Eti party wei na mu bɛkyɛ tu. Yɛka asɛm a muntie. Mo adeɛ mo sɛ obi taa mo. Ɛyɛ for the betterment of the political parties and for the betterment of this country. Because hwɛ, when a political party is in power and there are divisions in the political party a, it even renders the development of the countries no. Ɛde yɛ kɔ akyire. Sɛ mo nim a, NPP wei si wɔ mu akyɛ o. Enti na Ghana nkɔ yi o. Because that Kufuor factor na ɛwɔ NPP mu no koraa no, wɔn wɔn reserve wɔn ho, wɔn ate wɔn ho, wɔn akɔ wɔn ho, ɛmfa yɛ ho, yɛ me yɛn hwɛ sɛ ɔso wobɛtumi ayɛ. Ɛna ɔno nso de ne dankwafoɔ no ɛne dombofoɔ kakra na wɔn di akyire no yɛ. Enti nkyekyɛmu na ɛwɔ mu no ɛma ne nyina na ɛnyɛ yie. Hwɛ, ɛberɛ a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nyaa daa adeɛ no a idea ne sɛ na Bawumia bɛyɛ ayi na na nka wɔ sɛ NPP mpanyinfoɔ wɔ mu no, Council of Elders ɛwɔ party no nkyɛn sɛ masa, nyɛ aboterɛ. 2008 yɛ a na yɛmaa waiver a yɛde kɔgye wo party card de ma ma wobɛyɛ member. We brought you in for a purpose. Eti sɛ wopɛ sɛ wo lead this party a, di line ne so. That's right. You are a vice president, all right deɛ, but that doesn't automatically qualifies you to be the flag bearer, the next flag bearer. Yes, they should have told him. Na nka ɔsɔ mu ka kyerɛ no na ɔte aseɛ. Nka saa tem amanfoɔ yɛ no Bawumia for 2024 no, nka he could have openly come out and say sɛ menim sɛ mowɔ daa adwene ne ma me, but munya abotire nnuru me so. Yɛwɔ mpanyinfoɔ bi di anim a wɔbɛdurɔ. Ɛna ɛsɛ mo abuild ne confidence na akɔduru a certain level bi ama n'akyi taafoɔ no so ahunu sɛ seesei obɛtumi ayɛ. Ɛna aba abɛduru saa, afei mobɛkyerɛ n'ase. Meka kyerɛ mo sɛ NPP foɔ yɛ mistake. Kasa wie. NPP foɔ yɛ mistake na ɔmo yi Bawumia firi hɔ na ɔmo de Alan ba a, they should ɔmo count ɔmo self out. Ɔn deɛ ɔmo aka no, ɔmo se ɔmo bɛyi police station executives ne nyinaa firi hɔ ama NDC foɔ atwa agu mu na mo yɛn bɛhye mo. Wɔahwɛ a, for the first time ɔn northern regions, three regions na ɛno nkoa aka bom a bɛburu Asante Region. Mo fa mo fa nsan baabi a Ɔmo sɛ obi a ɔmo sɛ ɔmo bɛhyɛ da ɔba na ɔmo kasa a, ɔmo ɔmo sika ɔmo bɛgye ato. Wɔn mo sika koraa bɛgye ato, bɛgye ato, bɛgye ato. Tie, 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 meeting no mɛba bɛbɔ voice bi wɔ ha. Thank you. Ɔmo meeting no, wonim adeɛ ɔmo yɛ? Yes. Wonim adeɛ ɔmo yɛ? Ɔmo se sɛ ɔmo kɔ nom kɔyi Alana mo obi anka hwee. Obi anka hwee. Ɔmo ba a, ɔmo bɛba aporɔ, ɔmo ba a, Yɛbɛsosɔ so. Sika a ɔmo de bɛma ɔmo nyina, obi anyɛ. Yɛbɛgye adi. Na obiara nhyɛ ne bɔ nso ɛsɛ ampa ebɛgyina ɛyi ne ho. Eti wokɔ hɔ a, nea NDC yɛ biara fo ne hwɛ. Sɛ wɔde na ɛhwɛ wogyina hɔ. Sɛ ogyina hɔ. Yes. Ɛnyɛ aduane sɛ biara ɔmo na sɛ wɔn ɔmo nsa yɛ si ma nipa wodi sene bio. a, wodeɛ nka hwee. Hwɛ, Na it's saa about time no do a, eti na political scientist no ɔka sɛ ɛka ɔno kɔ ɔmo ntoma different person. Yes. Na But fa asomdwe mmra. which is also not possible because ɔmo tradition ne kyerɛ sɛ deɛ Ɛna wabrɛ no. Secondly, me yɛ Asanteni. Me Justice Prempeh Agyekum a meteɛ, me yɛ Asanteni. Me so me saa. But listen, hwɛ, Saa adwene na sɛ wɔyɛ woyɛ tirim saa o, sɛ woyɛ saa o, sɛ ade wei ɔn sɛ wo so bɛ discuss a, you offend people. Wobɛtia But there is nipa biara. Nothing called wobɛtiatia nkɔfoɔ no so. But What I say, saa me saa pacho, the word tribalism tie na ɛkɔ tie so no. Sɛ ɛyɛ Ɛyɛ pɛpɛ very wrong. sɛ ɔyɛ Yeah. tie, ɔyɛ pɛpɛ ni a, ɛnfa ho sɛ ɔbaɛ nora opi deɛ nti If na he's competent enough. Da opi deɛ nti na yɛyɛ yɛyɛ yɛ menu mmienu ɛyɛ NPP ntira na Ghana ntira. Ɛyɛ Mebisa Ghana ntira. Eti sɛ ɔbɛba na Ghanafoɔ nyinaa bɛnya nsuo anom, ɔbɛba na Problem Ghana ne sɛn? ɔba dabɛn no so firi he? Saa oh, ɛyɛ adeɛ a atena NPP mu akyɛ wɔ sɛ Wɔte aseɛ? Eti opi sɛ ɔmo fi sɛ Alan Kyerematen na ɛyɛ good a, mo campaign ma no na mo Mo fi sɛ nya Bawumia na ɛyɛ na a. mo nya nkwasia keka ne kyimisɛm no Tribalism no. ɛne wanwan aduru so ɔyɛ Asanteni ne dabi, saa nneɛma no ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Because mpepefoɔ no akwa bi kan wɔso ba NPP security mu a, ɛyɛ mpepefoɔ. Asantene tie mu obɛdwane, ɔmo security nyinaa yɛ northerners. Na aka so ɔmo agyimi. Eti ɔmo so de ɔmo ani hwɛ. Deɛ bɛsi bɛsi. Mo na mo nya very careful. Wɔsi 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 ɔmo de ɔmo ani hwɛ. Mɛse, party. Wɔsi wo ka biribi a, ɔmo ka so yoo, nya hwee. Yate. O ala ne mo yi na yɛn nyinaa yɛn ka mom. But yɛafa yɛn ho adwene. Akoa bi na ɛbɔɔ nnwom, ɔse, Mesere m'anom amuna wɔ me tirim. Ohu a ɔtumi sere saa, wɔse laughing gyaka. Wotwa mpɛ na wɔ mu na wɔse ne mare gyata. Nea wobɛdua no, ɛno ara na wobɛtwa. Ɛno nti na da biara menam a na mesu. Bɔne a nipa yɛ no, ɛno na ɛdi n'akyi daa. Biribiara nni hɔ a bɛtumi de ahinta awia. Atɔwɛnkyɛm kɛseɛ sii Kumasi anya awoso ama akwaku atwa n'ani ahwɛ ban. Ayɛ a na nea enyae saa yɛ me tan. Nanso obi nnim Onyame akwan. Twerɛsɛm no sɛ na ɔde ne nsa sɔ funtum dadeɛ na ɔtwa n'ani hwɛ n'akyi no, nokorɛ mfata Onyankopɔn ahennie no kwan. Nyame bue w'ani a, ka wobɛhu sɛ nnipa huahunu sene nsaman. Mesere m'ano mamuna wɔ me tirim. Ohu a wɔtumi sere saa wɔsen laughing gyaka. Wotwa mpɛ na wɔmu na wɔsene mare gyata. Wotwa mpɛ na wɔmu na wɔsene. Mare gyata. Hɛ this eh, 2024 yɛbɛma mo ntafoɔ tu mo pɔ mo mpɔ mbɛyi baako. Mom yɛnkɔ Daddy Fred. Daddy Fred nso akasa. Mom yɛntie Daddy Fred. Announcer ne super CEO. Adɔfo no mekyerɛkyerɛ mo nyinaa me din de Daddy Fred. Ah, nneɛma te sɛn? Biribi ɛkɔ so kamakama deɛ. Ahaa, yɛhyia yɛbɛdwendwene nsɛm bi ho sisi a. NPP presidential race no ayɛ ayɛ hyehyeehye. Obiara pɛ sɛ ɔbɛyɛ presidential candidate ɛwɔ NPP mu. Ɛno nti emu ɛna esei yɛwɔ yi. Na emu ayɛ den. Yɛhu sɛ adeɛ yi yɛnya mmie nomination, yɛmaa ho kwan sɛ obiara nyɛ campaign. Ɛnso Kumasi nnɛ yɛhu sɛ Owura Alan Kyerematen amanfoɔ bi ayɛ walk bi sɛ health walk o sɛ deɛn deɛn. Na yɛnim Alan Kyerematen nso ndeclare ne stand sɛ ɔconteste. Ɔyɛ ɛɛm minister trade industry. Enti ɛyɛ nwanwa sɛ ebinom kɔ yɛɛyɛ Alan nti bɛsɛ yɛbusa sɛ ɛɛ deɛ party no mmara a party no de baayɛ no ɛno na wadi fa anaasɛ ɛɛm ɛyɛ ɔnim ho bi. Yɛbɛsi ehu ɛwɔ sɛ ɔclarify na Ghanafoɔ hu deɛ ɛkɔ so because Alan Kyerematen declare ne stand. Nana Addo Ghana ma mpanyini de abɛto dwa sɛ wo a wopɛ sɛ ɔcontest elections biara no sɛ woyɛ minister a resign. Enti sɛ Alan Kyerematen pɛ sɛ ɔcontest a ɛwɔ sɛ ɔresign na fair play ba adeɛ no mu because yɛni sɛ ɛɛ wote so woda so yɛ minister wo a sɛ wo contest wo a sɛ yɛnim sɛ wo contest. Enti sɛ wobɛ contest a Owura Alan Kyerematen bɔ mmɔden na resign na ehu sɛ ampa wo contest na yɛhu sɛ Ɛɛɛ woyɛ wo campaign rather than ministerial positions no because Ghana amanfoɔ ɔka sɛ wɔn ho kyerɛ wɔn, binom sɛ wɔn nya adwuma nyɛ, ebinom sɛ wɔn asetena nneɛma nkɔ yie. Enti sɛ woyɛ minister na wɔ ɛɛ trade industry a, ɛwɔ sɛ focus wo attention ɛkwan yɛbɛfa so a nnwuma nnwuma bebree bɛba Ghana na amanfoɔ wɔn sɛ wɔn nya nnwuma nyɛ no wɔn anya adwuma ayɛ. Sɛ wonim sɛ ɛɛ panyin so akonnwa no na wopɛ a na wɔbɔ mmɔden na wa resign fɛfɛɛfɛ na afei ɛɛ obi foforɔ a obetumi aboa trade ministry hɔ no na wakɔ boa. Baasa wote akonnwa yi so ɛnɛ na ɔmo yɛ ɛyi bi work bi wɔ ɛɛm Kumasi na deɛn deɛn ɔmo a ɔmo kasa wɔ aseɛ no ebi se ebi se aduru Alan Alan Kyeremante so nti ɔwɔ sɛ ɔno na olidi NPP na ɛɛ obi kyerɛkyerɛ nsɛm mu saa na aduru no ei na mepɛ sɛ mebusa m sɛ nnɛ yɛwɔ deɛ aduru no so Ghana NPP yɛwɔ deɛ aduru no so yɛne obi aduru no so. Obiara yɛ party member ɛna party no de directives aba sɛ obiara ni hɔ a ɛwɔ sɛ ɔyɛ campaign biara, party executives o deɛ yɛ o, until sɛ billboards ɛbobɔ baabi biara mo nyi yi, until sɛ ɔmo declare ɔmo aka sɛ ɔmo abie kwan. Enti sɛ ehu sɛ Alan Kyerematen yɛ health work ne deɛ ɛka ho a, ɛkyerɛ bɛte sɛ presidential aspirant bi so yɛ no health work a yɛbɛka sɛn? Meanwhile on declare ne stand sɛ ɔconteste. Sɛ wa declare deɛ a na wa resign from ministerial position no ne yɛhu sɛ yes wonyɛ minister biem. Nti wo contest a na wa contest.